Moses Israel akɔ nkoasom mu 430 years na 30 years no ɛyɛ freedom sɛ ɔyɛ nkoasom no ankasa no akɔyɛ 400 years na mepɛ sɛ meka sɛm bi kyerɛ wo anhwehwɛ sɛ wo anaa w'aseni abɛyɛ akoa anhwehwɛ da sɛ wo anaa w'aseni abɛyɛ akoa no. Amen. Amen. Nkoayɛ yɛ adeɛ a ano ɔden. Sɛ obi yɛfa no sɛ ɔmɛyɛ akoa a, saa nipa no lost ne dignity. That's right. Na ne ma ɔnyam firi ne nsa. Afei ne pɛ ɛnyɛ adwuma bio. Ne pɛ akoa biara ne ne ho. Akoa biara ɔne ne ho. Number three, sɛ yɛfa wo sɛ ɔyɛ akoa a, nyɛ adwuma a wopɛ ana woyɛ. Number four, akoa biara hyɛ ne wura ase. Amen. Amen. Nti Paul ɛtu fo no, ɔkasa kyerɛ nkoa ana ɔkasa kyerɛ mfraa. Paul tu fo no, ɔte sɛ Titus ɔkasa kyerɛ nkoa ana ɔkasa kyerɛ mfraa. Amen. Amen. Na obiara a wɔyɛ akoa pɛɛ no, sɛ ofiri mu fie a, ɔmpɛ sɛ ne ba bi nso bɛkɔ akɔyɛ akoa. Ɛfiri sɛ sɛ woyɛ akoa a, sɛ wowura ɛne dii a wone dii. Amen. Amen. Sɛ wowura kɔ baabi ne ɔmaaya, sɛ w'ani kum koro a, wotwa nkosi sɛ ɔbɛba. Yɛne a akyerɛkyerɛ obi nkyɛn no, yɛnim sɛdeɛ nkoasom ɛsi teɛ. Ebi wɔ koraa na ɔnte apɔ. Wɔbɛka kyerɛ fie wura nsɛm nte apɔ deɛ ɔbɛka kyerɛ sɛ woyɛ akwadworɔ. Wode aseɛ, deɛ ɔbɛka kyerɛ sɛ wode ɔyɛ akwadworɔ paa fra no ma mu afiri fie a nso na wɔnhwɛ ɔbɔ de no mu a ɔnte apɔ. Wode aseɛ, nti na ɔsɛ ɔka wa no tom na sɛ ɔyare koraa no adeɛ wontumi nya no woyɛ. Wate aseɛ, wɔn a ɔtena wɔn step mother nkyɛn, wɔn a wɔn abɛfa wɔn ne wɔn akɔtena yasɛm de yie. Adwuma bi wɔ hɔ a ɛma no yɛsi wei yɛ maame ne ba, wei yɛ papa ne ba. Yɛfa ne sɛ meme nda du anaasɛ fiada, obiara yi n'ataadeɛ ne yɛde abɛgu hɔ ne yɛsum no te sɛ esie ne yɛafrɛ wo adwuma ne kɔsi wobɛgyina wasi nneɛma no nyina hata. Mekyerɛ wɔ adeɛ o, na awie a wasa aba pepa valanda so apepa hɔ hɔ na wo pepa no, wone wo kwan sɛ wotena akonnwam ɛna wone wo kwan sɛ wohwɛ TV no asɔkye a nyɛ yie na sɛ ɔpepa no sɛ glass bi kɔfiri hwe fam na bɔ a ada na wobɛhu sɛ yes, woyɛ akoa. Sɛ ɔde aseɛ ɛfie wɔ adwuma nyinaa wona abɛyɛ nso akatua nim. Obi wɔ ɔtumi som nkoa ne mfra no deɛ o, afena bi wɔ ɔtumi som ne fie wɔ ne bi a maame ne ba akora akyi na awurapu no. Ɛtumi ka sɛ wonim na woka. Amen. Amen. Deda bia ne ka sɛ ampere sɛ wobɛyɛ akoa anaa woba bi bɛyɛ akoa. Amen. Bɛbɛtɛ wode aseɛ tena wade sidiem. Amen. Asɛm a meka bi mo mo ntake no serious. Na yɛ asɛm paa yɛnkasa mfa ho. Asɔfoɔ yɛnkasa mfa ho. Gyeme so amen. Amen. Yɛnti a mepɛ sɛ mesɛ si so bio no. Sɛ wode wo ba bi akɔm wɔ bi sɛ wankɔtra ne nkyɛn a na sɛ wo ɛbɛyɛ akɔfa no. Na out of 100 mɛtumi aka sɛ sɛ obi yɛ obi yɛ a na yɛ one ebi a 2% out of 100%. Wate aseɛ? Kakra bi ketewa si bi ɛna ɔtumi fa n'akoa sɛ ne ba. Ɛnyɛ kɔmɔ. Amen. Amen. Maame nkyerɛ obi ebiara bɛtumi ato master bi nneɛma otiri anyɛ yie na sɛ ɛhye a yɛtumi de ayɛ ɔno tare wakyi wote ase wotwam sɛ wohwɛ a ahemfo no kane ne ɛfa nɔnkɔfoɔ obi wɔ hɔ a yɛwae na ɛsi akyi nwoma yɛwae no nyinaa na ne sere gu so ngeran saa ɔhene no ɔno ani ba a wawo no no ɔnyɛ ne saa ɔnyɛ ne saa wode aseɛ obi nso wɔ hɔ a ne nsa yɛyi nam no na ɛka dompe no sɛ wode aseɛ yɛyi ne nsa nam no na aka dompe no ɔde nkasɛɛ no hwihwim saa ɔhene no ɔno ne ba a wawo no ɔnyɛ ne saa wode aseɛ ɛnkane wɔn a na adware nana hema nom ɛne nana yerenom no bɛma no yɛsɛ wɔn yɛmfa wɔde seɛ nyɛ yɛsɛ wɔn sɛ ɔde aseɛ nti yɛde akoa atoto afunumu ofuntum ɛyɛ adwuma no nyina nanso ɔni akatua wɔm meka sɛm akyerɛ mo yɛnti awurade bɛyi yɛ firi nkoasom mu ɛde yɛbɛyɛ ma ama yɛbɛyɛ adehyeɛ no ɛno no gyeme sɛ amen na ɛma yɛ different way na ma ɔhu sɛ nkoasom ɛyɛ duabɔ wogye me so amepɛ amen obi bɛtumi aba wobɛyɛ deɛ ma mene ne nkɔtena sɛdeɛ ne ho anika na ne ho ɔfɛ deɛ mene ne tena ɛyɛ a mede ne bɛto adwuma mu na no na ɔka wode aseɛ Ɔnya de ne ba wie a pants kora akwadaa no nya bi nhyɛ. Ne mma kɔ sukuu na akwadaa no tɔ nsuo. Na sɛ nyame anyɛ adom na sɛ obi ho ka no na nsuo no hwie gu a akwadaa no nkɔ fie. Wode aseɛ? Sɛ fie so a yɛtɔ ntaadeɛ ama nkwadaa no yɛbɛkɔ first line. First line no nyɛ first selection o. Deɛ yɛaregyɛte agu railways no soɔ no na yɛakɔyi deɛ ne nsa yɛ hupahupa no bi sɛ ɔde aseɛ yɛde ama no akwadaa no soma no afɔ duru berɛ bi a ɛwɔ so ɔmode ne to adwuma mu a afei gyina ɔde ase ɔmo so ɔyɛ bayifoɔ ɔyɛ bayifoɔ sɛ ɔyɛ korɔmfoɔ aduru berɛ a yɛbɛbɔ ne ho ka ɔsɛ yɛfa rice and maize ne apam no sɛ ɔde aseɛ nti matra se ana mahunu sɛ ɛmpere sɛ wobɛyɛ akoa da wogye me so a mepɛ ame na saa nkoasom yi mekyerɛ m adeɛ o Israelfoɔ akɔyɛ nkoa wɔ Egypt na in fact wɔn wiase a wɔn kɔɛ no wɔn ani anye da anigyeɛ no bɛsi mmerɛ a eh, Jacob wui sɛ ɔyɛ sɛ Bible no sɛ ne ɔhene foforɔ bi sɔre yɛ a na ɔnim Joseph first Pharaoh no na ɔnim Joseph because Joseph kyerɛ ne dan ase sɛ ɔyɛ aseɛ ɔno ne wu akyi no ɔhene foforɔ sɔre yɛ a na wɔnim Joseph ti asɛm ni yɛ nti ɔbɛma Israelfoɔ akɔ anyanya adeɛ mu na in fact Israelfoɔ wɔ ntayaa ntayaa. Yɛfrɛ ahaban bi ayi ewira bi ɛte sɛ serɛ yɛfrɛ no tene yɛfrɛ no tene yɛtwa tene no a na yɛde agu anwea mu wode aseɛ yɛde agu esie esie anaasɛ bepɔ so anwea denden no na yɛde nsuo agum na yɛde mmɛfra fra yɛsɛ fra wo nan wɔ mɛmfra ɛtene no nso te sɛ sekan nti woyɛ nyina na ɛna mu pra mogya sɛ ɔde aseɛ nti Israelfoɔ sui ɛna suro no pie awurade anim wɔ soro wote aseɛ nti mmerɛ a eh, Farao ɛwɔ sɛ Mose sua Israelni no na Farao pɛ sɛ Mose ka sɛ ɔnyɛ Israelni but Mose sɛ ɛyɛ ma me sɛ me ne me man no bɛhunu amane asen sɛ ɔbɛfrɛ me Farao ba baaba nti na wuli sɛ wɔn a kɔdi Egypt no amanehunu mu na wɔn wɔ oh. wogye me so a mepɛ amen asɛm pa na meka no sɛ sɛ wote Canada ɔba nso te obi nkyɛn ɔba ɔba wawo no bɛɛ mmienu mmiɛnsa wosɔre a ne wama no na ade abɛsi wo maa no so ɔma no wɔn nsa nka o wɔn nsa nka sɛ ɔba no abɛhwɛ deɛ ɔma no ayɛ hɔ wɔn bɛba hɔ ɛbɛka baabu so mmienu mu aba no aka kyɛn sɛ mɛba wasate fidi wɔn yie ɛtɔ da bi na so obi firi akura se awurawura mu bɛ secret bɛhwɛ ne bɛ a ɔtumi su ne nipa no ɔne ne bɛ ɔde ne maa no no ko. Wode aseɛ manfoɔ bebree sɔfo a wɔn akyerɛ binom nkyɛn no me maame nua nkyɛn me step mother nkyɛn me papa yere nkyɛn me hwɛ ɛnyɛ common nyɛ common nti nɛ mekasa kyerɛ wo kakra gyeme so amen mekasa kyerɛ wo Paul ka asɛm bi Corinthians first Corinthians 5 ti asɛm no yi Paul kae na mepɛ sɛ obi a wɔtie me no ntie ne yie momma yɛnante sɛ adehyeɛ wo sɛ Christ aka asɛm sɛ sɛ ɔba nyɛ mo dehyeɛ a mobɛyɛ dehyeɛ ampa so wɔn sɛ deɛ ɛsi teɛ mobɛhunu nokorɛ no na nokorɛ no ayɛ mo adehyeɛ wɔn sɛ deɛ ɔsi ka no no nyinaa wɔnyɛ mmaayɛ no na nipa nyinaa wɔ nkoaso mu Satan ɛde nipa yɛ nkoa o te sɛ deɛ Egyptian king Pharaoh ɛde Israel ɛyɛ akoa gyama sɛ amen nti adwuma a ɛwodisafo sɛ woyɛ no ɔbɛmo ayɛ ɛbɛsi nnɛ Satan da so de nipa no bi yɛ nkoa nti na sɛ mpere sɛ ɔbɛyɛ akoa yɛmpɛ sɛ ɔte aseɛ no no wɔn a wɔn sɛ sika sombo ɛkyɛ biribiara so ɔyɛ aseɛ ade nti Christ ɛka sɛ wɔ Matthew 11 11 25 down to 29 wɔbɛduru 28 no a ɔsɛ mo a moyɛ adwuma berɛ wɔn na de adwuma no ma wo mo a moyɛ adwuma berɛ adwuma bɛɛ ne yɛde ma wo ɛsatan na wasoa mo ne so a na waka sɔ so mommra me nkyɛn mɛma mo ahome wosɛ sɛ obi kɔtena obi nkyɛn na ohunu amaneɛ na sɛ ne maame kɔ hɔ na maame no de nipa no bi ba no hɔ a afei na akwadaa no ne werɛ akyekye na ɔsan yɛ nipa bio obi tumi kɔtena obi nkyɛn masɛ ɔyɛ nipa kɛseɛ o but ayamhyehyeɛ nti akwadaa no tumi yɛ nyanganyanganyaga odidi a ne ɔsu kɔhwɛ akwadaa no dabrɛm ɛne ntoma akata ne ho a nsufie wɔ adwuma nyinaa wɔn na yɛ o yà sɛ wɔn na wɔn ka kraman koraa no ɛna so wɔn nfaso kyɛ saa akwadaa no ɔte fie hɔ ɛsɛ fie wura adwene ba kraman no ɔne ne di agorɔ sɛ ɔyɛ bibi na sɛ akwadaa no ntwama nim o ti ase deɛ ɔbɛyɛ no bɛma akwadaa no ahu sɛ ɔnka ho fie hɔ akwadaa no hunu sɛ ɔnka ho. After wayɛ aduane awie wɔde gyina so wɔn ɔbɛpra na maama ne mma no ate hɔ nka wɔfa waduro na wɔyɛ afa praeɛ na wɔyɛ awɔ. Wei sɔ a wei sɔ a na nka ayɛ nika. So ɔde aseɛ ɔno ɔgye ɔso wɔyɛ no ɛbɛtu atwerɛtwerɛ wɔma no ano asa afa praeɛ apra asa abɛhoro wadurom. Ɔde aseɛ obiara didi wie a ne nkyɛnse soɔ na ɛbɛhoro mu. Obiara wɔn nyinaa te hɔ ɔsɔ no nko abɛkyea ne mu wɔni access to. Ìbàtí wọ́n ti ase nso ɔkra ntumi firi abɔnten ewura hɔ hɔ kɔda akonnwa mu ɔkra na fie wura bɛtena ase na watam ɔkra na atom so na ne nsa nenam no ho ɔyɛ ntoma nsɛm no ase nti mpo sɛ wobɛyɛ akoa na wobɛ bi bɛyɛ akoa da sɛ ba sɛ ɔsɛ wotɔn w'agyapadeɛ de hwɛ ɔba it's better for you. Ɔma ne nsa mo ho ɛyi nso pa so onyame bɛ lift bi ìbàtɛ wà di aseɛ nipa bebree nsɔfo o bàtɛ ɔka ne sɛ ya mese nkoayɛ deɛ ɛba ne maa tirim gyeme so amen bɛn sɛ nkwadaa no bi ɔte akura se mpɛ sɛ woka kyerɛ m sista nkyɛn owó sere owó sere ɛfɛ sɛ message no mepɛ sɛ obi a ɔtie me no pay attention te asɛm no ye mate ase na mahu wɔn a ayɛ nkoa wode aseɛ mahu wɔn a ayɛ nkoa obi bɔ ɔnwom wɔ se baabi de hyia kɔdane baabi akoa nipa bia yɛde hyia wɔ ne fie Wọ́n yẹ yẹn fún nsẹ Kumasi ayi na na ɔtumfoɔ sɛ tutu a ɔte akonnwa so yi ne ba yɛ de sekan wote aseɛ adeɛ a ne ba yɛ a yɛnkyi no dadua no wowɔ ɔnanani kɔyɛ no hɔ adeɛ gyeme sɛ amen anaasɛ ne wɔfa ma no a wɔyɛ ahemfo nam akonnwa no ho nipa no ɔbɛtumi adi mmuasɛm bi ka wɔ sɛ nana harase no ɛyɛ nkyere dadua ɔbɛtumi akasɛm bi yɛ nkyere dadua but wo nanani a wonam nkyɛn yɛbɛma wo sɛ wonka ho wonyɛ nipa yɛteɛ no no wote aseɛ nti yɛnhwɛ adeɛ o the whole Egyptians ɛwɔ hɔ saa adwuma no a Israelfoɔ yɛ no wɔn nyɛ bi wɔn nka ho nyɛ sɛ wɔn wɔ ntayaa ne kɛkɛ o kwabena ne mu nso kura koboko mmarima a yɛn matwo ekurakura koboko na sɛ ɔpagya ntayaa ne ɛkɔ soro na wɔntumi na wohwe hɔ a na wɔsan de ahyew sɛ ɔmpɛ brɛ wọ́n yà sẹ́ yẹn hwẹ́ wọn a yẹ fa wọn straight trade aborɔfo wurapu wɔn ɛwɔ ship mu wọ́n abayi wọ́n adwene sọ ọmọ ní wurapu ní wọ́n bọ̀ otuo wọ́n yi wọ́n ato nsuo mu wọ́n yà sẹ́ wọ́n a wɔbɛ fa wɔn straight trade no nti adi a wɔn sɛ ɛni kɔ sɛ nipa pere soso ɔbɛyɛ akoa. Ɛno na ɛyɛ na meya sɛ mehwɛ ma mmoa no bi yɛ yɛma kwan ma satan de ɔma yɛ akoa a na ɔma yɛ mmɔbɔ aberante afa ne wasi so ɔnya mfeɛ 18 yɛsɛ yɛbɛfa wo turom wate aseɛ mokɔ sukuu yɛfrɛ baabi homo sɛ yɛbɛ homo ne nyinaa ne sɛ woayɛ ade bɔne ɛna bi a yɛbɛtwe wɔ so sɛ ɔyɛ aseɛ yɛka sɛ homo ko ɔma sɛ homo no asekyerɛ ne sɛ panish no deɛ ɔmpɛ fa deɛ bɛ fa yɛ no ɛne ato biribi homosexual kyɛ sɛ adeɛ ne kɔ se ade yɛ wo no yɛde bɛyɛ wo ɔyɛ aseɛ satan se brɛ ho ase no ɔnyɛ wo saa yɛka sɛ bɛkyerɛ no o ɔbaa baako pɛ o ne yɔnko baa se ne yere no no a satan strategy nti ɔno bɛda hɔ na ne yɔnko baa no de ne nsa nua ne nsa num afa ne bɛrima wura ne yam ɔbɛyɛ ne sɛdeɛ ɔpɛ biara te asɛm no ye wɔyɛ nkoasom wone biribiara yɛ sɛ wate aseɛ ne nyinaa nso ɔbo akɔnhoma waha dam wadam watɔ rɛdɛ ɔto ama a wotim wate aseɛ ɔtumi hwɛ w'ani so yɛka sɛm akyerɛ mo wonyina. access biara sɛ woma no kwan. Asɛm no ye. Ɛyɛ Satan ɛna de nipa no bi ayɛ akoa o. Wokɔ santene town ayɔ yɛka no sɛ bantama adum wokɔ adum a atutufoɔ yi gu hɔ. Satan de wɔn ayɛ nkoa o. Oh. Awia kataban amaama gu yɛ so firi anɔpa ɛkɔsi na ade kyea anɔpa. Ɔbaa bi wɔ hɔ a mmarima bɛyɛ sɛ dunson sɛbi mpere aduasa yɛfa no ɛdɛn mmarima bɛyɛ sɛ dunson o ɛyɛ adesoa Satan de asoa no. Wode aseɛ ɛfiri sɛ ɛnyɛ na nwene wɔ nti na mpanimfoɔ bi bɛbi sɛ obi anwowa a oniw obi anwowa a oniw nti nyame na yɛyɛ no agyapadeɛ no obi ɛsɛ ma obi ɛsɛ dehyeɛ gyeme so ka sɛ amen wɔdwe ne ho wɔhwehwɛ daakye mepɛ sɛ nnɛ obi a ɔtie me no ntie ne yie gyeme so amen asɛm paa na meka kyerɛ wo no a wobɛtumi akɔdi agorɔ aba na ɔmaame ano aduane fufuo no wankɔ nso wobɛdi bi yɛhwɛ aduane no awɔ he na wodeɛ mpakyɛ na mewɔ yɛabɔ mu mfikyerɛ ne yɛbɔbɔ mewerɛ fii wodeɛ wo so wopɛ saa hwɛ na woanyɛ saa de no bibio ate wo papa bɛte ɔbɛbo ka wo aduane de soɔ no wakɔfa gyeme sɛ amen adeɛ kye ase ma bɛwɔ wodeɛ fa si so mpaniampa no wawɔ wo ne maame ntɛm aso wotumi kyea wo to maame serɛ so yɛ obi a woyɛ kɔfo akoa kɔda obi serɛ so gyeme sɛ amen mesɛ ampere sɛ wo anaasɛ wobɔ bi nti at times wɔn a yɛ nwusie no nyanka no I cry for them because ɛni ba o mesɛ mpere sɛ ɔbɛyɛ akoa asɛm na meka ne na no be very serious mpere mpere da sɛ ɔbɛyɛ akoa na yɛ dangerous mɛma obi nkyɛn nti menim nea meka matena obi nkyɛn ɛdan sisi fie hɔ me na nam si nneɛma kɔmti 11 me na nam si nneɛma yɛ biribiara ɛdan si fie hɔ yɛama me one room ana ɛdan no ceiling ɛsoro sei ɛna na mede me kɛtɛ kɔhyɛ ɛno nso koraa no maame no si no masa nti obi sukuu na na mekɔda mesɔre anohomakye 3 o'clock na ma pro school mu hɔ nyinaa akokɔ nsuo ama no anyɛ saa ɔma mbɛda hɔ so ɔyɛ aseɛ na ma sa abɛ fie hɔ abɛsom yɛdidi nso a yɛma hɔ ne nyinaa nsɛ na ɔma ma me ayi serɛ num na ɔma ma me serɛ num serɛ num no nso yɛfrɛ ka firi 11 kɔ ayi sɛkala asa Wode sika nom no fa trɔtrɔ firi kɔmti 11 kɔ circle a ɛkɔ ayi ɛka ne sɛn kɔmti 1 a asa ntɔ nkra dɔkoro koraa na atɔ biribi wote ase te tɔ biribi a ne ma fa dustbin no na wɔn adi bayerɛ ahwie gu mu no Ɔne wɔn adi mu ahwie gu mu adi nkradɔkono ahwie gu mu na ma fa so a ayɛ a mekɔhwie gu mehwie gu baabi na mayiyi mu aduane no na makɔ ɔhoro ho baabi na madi te da bia meka biribi sɛ ansa na baabi a yɛbɛdu no nyame amena nya more experience about the gospel nti try sɛ mfiri ba mese akoa no a ɔgye n'agyapadeɛ firi ne papa hɔ no wɔn de akyerɛ kɔtɔ no ɔkɔhyɛ mprako so ɔkɔyɛ akoa ma obi na ɔhyehyɛ mmara maa no sɛ wone wo kwan sɛ metua wo ka wone wo kwan sɛ mprako aduane no wodi bi kɔyɛ akoa ɔno ateɛ no kasa paafoɔ ahe ɛna mɛkyɛ mi I will turn back home saa na wɔsɛ wo nso woyɛ wote aseɛ freemason no a wokɔdwɔn no woyɛ sacrificial sɛ ɔne mu a deɛ ɔde wo wura mu no woyɛ ne dwan deɛ ɔde wo wura freemason mu no ebiri bɛba bɛ ɔbɛku woyɛ odwan deɛ ɔde wo wura illuminati mu no one day ɔbɛku ade wɔyɛ sacrifice meka kyerɛ wo. Ɛnyɛ wadwen sɛ ɔkɔɛ no wanya kan na wanya limousine no. Ɛnyɛ wadwen sɛ wanya sika esisi dan. One day ɔbɛkum. Meka kyerɛ wo. Aberante ababaawa wɔn sɛ deɛ Satan yɛ nipa. Asɛm de ɔde adesoa paa o sɛ bi a yɛkasa wia bansɛm yɛ o wɔhyɛ baabi na wii pɔ no no wode wayɛ ahwɛ yɛne yɛatena kura ase a yɛ sogya wɔ muka ase no ɛgyare no ɛgya pa bukyia na wasogya yɛahwɛ ɛdan no ho wohwɛ gya no biribi a yɛyi sɛ mosa bɔ apata koraa deɛ a ɛne ɛbɔ pata no a na fa hɔ nti wobɛkɔ ne hɔ nyinaa yɛ black the satan sɛ yɛ onipadua mu no no wode ahyɛ saa berɛ wonom hwii awiaba nsɛm satan sɛ nyaakɔnɔ ma jot nyaakɔnɔ ama hwii ɔbaa so ɔbɛwia wo obi a wɔwia adeɛ no ade no nya no deɛ obi a adeɛ yɛ no deɛ ɔnwia ɛwɔ sɛ wɔte aseɛ adeɛ bi a yɛwɔ deɛ no yɛfa yɛ adeɛ yɛnwia nti wɔn kasa no wonyɛ satan deɛ woyɛ property ɛma awurade nti bible sɛ satan no ɔbɛwia wo na waku na wasɛe wo that is their end ti asɛm no ye na sɛ owia wo saa na ɔde ade so a wontumi na ɔde asoa wo ɔde asoa wo nti awia awia bɛ 12 o'clock ɔsɛ kɔnum adɔnko wọ́n ti aseɛ wọ́n aka kyerɛ sɛ ɛyɛ duro ɛyɛ duro nkesisi drug stores ɛyɛ adɔnkɔ ne aduro ɛyɛ aduro a kesisi drug stores taabi ɛnuro yi wobɛwura drug store na bi si hɔ taa hɛba wobɛwura hɔ na bi si hɔ wọ́n ti aseɛ adanti yɛn fa adɔnkɔ ne burukutu yɛn fa nkɔ sisi drug stores wọ́n ti aseɛ satan o ɔsɛ kɔ nyakɔ n'ɔma no ɔde adesoa wɔ ne ɔde asoa o ɔde wɔyɛ akoa o. Wọ́n sɛ Corinthians se deɛ ɔde ne bɔ dwamanfoɔ no dane odwamanfoɔ de dwaman adwaman deɛ bɛyi akoa. Tí asɛm no yi nti mesrɛ wo ɛna anɔpa yi sɔre firi nkoayɛ mu. Jesus se sɛ wogye tom so ɔno Christ ayɛ ɔdehyeɛ deɛ a ɛyɛ wo nso ɔbɛyɛ ɔdehyeɛ no bi. Bɛbàtɛ wɔde aseɛ wɔsi sɛ wogye tom sɛ wɔyɛ dehyeɛ ankasa deɛ a gyeme so amen ɔbɛyɛ wo nso dehyeɛ no bi. Amen o. Paul nso sɛ adehyedeɛ mu ɛna Kristo Yesu ama yɛadeɛ ho nti monyina pintin na moma wɔmfa koayɛ kɔnnua ntoatoa mu bio. Wode aseɛ ɛnneɛma Satan produce no there is no need sɛ me a mabɛyɛ dehyeɛ ɔwɔ sɛ me meyɛ saa de bɛyere me meyɛ very clever ti asɛm de yi asɔfoɔ bebree wɔ Ghana ha mempɛ bi adamfoɔ ɛfiri sɛ deɛ ɔfrɛ me no amfrɛ me sɛ wo nuanom ni ɛne ɔmo nkɔ ɔfrɛ me nko a wanka nkyerɛ me sɛ wo nuanom ni ɛne ɔmo nkɔ ɔnya nkyerɛ me ìbàtí wàá di aseɛ ebi a náà nso afrɛ wo bɛtumi nim ɛna kan a wɔbɛka kyerɛ mi ma mi nyini gye si ekohyia hɔ ìbàtí wàá di aseɛ ɔsɛ mi yɛ very careful efiri sɛ mpanyinfoɔ se anyɔnko nyɔnko nti aboa kɔtɔ wɔn nyɛ tire mi nso mi nso mi wɔ tire mi head ɛne Christ nti mi mpɛ nyɔnko nyɔnko sɛm. That is me. Satan tumi fa wɔn a amanfoɔ Satan fa wɔn so asɛe nipa no ɛdɔɔso kyɛ wɔn a Satan fa bɛyi asɛ wɔn. Nti meyɛ very clever. Bad influence. Bad influence. Adwuma no a wɔyɛ no sika nim. Wote asɛ wɔsɔ fa ha na fa ha na Satan mo adwene. Wɔne bɛteɛ ne sɛ bɛda wasene. Na du fa ɛhyɛ wo kata ase na afei nipa nsa teɛ tiri nwi na hyɛ wasɔ dɛm afei 3 days na woda yim yɛfa sɛ ɛɛ monkeka kaa deɛ deɛ wɔdi askali na wodam ɛyi sɔfo no na akɔ no sɔfo no na akɔ no na woyɛ akoa ma bɔnsam wote aseɛ those who are called themselves a prophet a false prophet wɔn yɛ nkoa ma satan satan use wɔn ɛde wɔn nsa bɛkɔ gyem satan use wɔn. False teachers, false prophet, false evangelist. Wɔn yɛ nkoa. Wɔn bɔ dawuro ma Satan. Wote aseɛ? Wo sɛ Paul kan wɔ se ebinom wɔ hɔ a wɔn nyame ne wɔn yafunu. Wɔn nyame Korinti ɛ ɛ think sɛ Romans. Ɔsum yafunu. Ebɛhyɛ n'anɔpa yi obi a wotie mi bi atie mi yie ne bere na atia. Nti na mɛfa ne fasting. Wohu ne saa no. Nkoasom yɛ o. Nkoasom nyɛ mekɔyɛ program takyiman na me werɛ mfi da. Efi a mekɔtena mu. Baabi a wɔde me kɔtenaeɛ no na yɛ Assemblies of God for program. Efi a wɔde me kɔtena mu no. Efi wura no yɛ young guy a ɔbɛyɛ 33 years. Ɛna wasi ne fie. Ɛna ɔfa watchman a wana hwɛ fie papa no ɔbɛyɛ 73 years. Na papa no saa yare ka ho. Ɔboro 73 ɔkeka kɔ 80. Na sɛ maa no bɔ aban pepee mu a ɛntɔ mmerɛ akɔkora no nsɔre ɛnyina hɔ ɔmfa ne poma no bie gate no na wabie gate no wura mu a na wadware awie ada wapake asi fam akɔdware awie ada. The first day na yɛkɔɛ no manhunu papa de bɛbia megyina wode nam sɛ ah na papa ni ana na ɔsɛ kyena bɛka kyerɛ nam sɛ ɛti yɛ wura mu no na dan ketewa bi wɔ kwan no ano na papa no awura mu. Afei mekɔ da in fact mete hɔ din na medwene ho adeɛ kye na mekɔɔ papa no nam sɛ ɔpani ɛte sɛ na ɔsɛ yɛ o nam sɛ ɔba mi na ɔsɛ dabi me ma sa no no afei megyina hɔ din nam sɛ nti wonni ma na afei ɔhwɛ m'anim na ɔsɛ mewɔ ma nam sɛ naadɛn wɔgu ahome. Nti mehwɛ papa no na meka kyerɛ agan sɛ masa ɛbɛyɛ a papa yi ɛma no nyɛ adwuma biara tua ne ka bɔsome wɔabie wo pono da ɛno nti na wɔfie ha o nam sɛ saa mate. The last time a mekɔyɛ program ɔmo yɛ me yiram mesi fie ɔme nkɔ mehwɛ ma ne saa na mesu ataataa me. Wote aseɛ? Adeɛ a memenom sɛ hwɛ brɔda nkoayɛ nyɛ nkoayɛ nyɛ mesɛ nkoayɛ nyɛ nkoayɛ nyɛ yɛne a yɛnyɛ maame yɛnyɛ papa no nkoasom o ɛna me kɔsi wia megyina yɛ mama nkɔ sukuu sɛdeɛ mesi yɛ brilliant ɛwɔ twerɛsɛm mu no ɛkama ba ɛnyɛ sɛ Nyame adom a nkoayɛ nyɛ mebàtɛ wáyé deɛ ɛkyɛ n'ase ɛtɔ dɛm na sɛ menam na mekɔhwɛ wɔn ma yɛ twɛ ɔba deɛ ɔno ɔyɛ n'aduane no te hɔ o ti ase ɛna baabi a gye sika no gu no gu n'anim ne bɔ werɛ ntɔ nsuom wotumi sɛ deɛ ɔka fufuo no kaka gya fa ne nsa nom no nyina wɔbrɛ wɔahyɛ wɔn ma paa kɔbene ne awurade wɔyɛ bɛka sɛ adwuma nkoayɛ nyɛ. Mepɛ sɛ nnɛ obi a wɔtie me no ntie me yie. Nti wonim Moses ɛkɔɛ no ɔduru Egypt Nyame somaa no ɔfrɛ no wɔ Midian sɛ ɔde aseɛ ɛna awurade ne ne kasa. Mose deɛ wode wɔ sɛ Onyame meyɛ obi a meworo so mentumi nkasa. Onyame sɛ woahwɛ bɔ wɔ ɔsɛ ɛwoa ɔsɛ ok mɛyɛ Nyankopɔn ma Faro na wo nua Aaron bɛyɛ difo ama wo. Ɔhyɛ ne din na ɔsɛ ok meankasa mabɔ nipa kunu kuro no saa na na Mose ka ne mu o na sɛ mekɔ a mea me ma Israelfoɔ no bu me sɛ wodi ni adeɛ ba sign ɛna bɛma ɔma hu sɛ wo na wosoma me na ɔsɛ poma no akura no fa toɔ na ɔgye mu toɔ ɔsɛ na adare wɔ hɔ ɔsɛ fa na wafa ɔsɛ na wɔadiɛ sɛ wɔadiɛ wɔn nso nko a wɔsɛ dabi fa wɔn nsa nifa hyɛ ɔkoko wɔde hyɛ hɔ ɔtwe yɛn adane kwata. Ɔsɛ saa fa hyɛ hɔ. Ɔde hyɛ hɔ na ayɛ correct. Ɔsɛ okay saa nsɛnkyerɛnne wohɛ mmienu deɛ megye di sɛ bɛ convince Israelfoɔ. Na nyɛ Egyptfoɔ nti na Mose yɛ saa o. Ɔno ara ne ma Israel atwa wɔn yɛ atwa atan atwa. Asɛm paa na meka no na ogyina hɔ di na ɔsɛ okay na sɛ mekɔduru hɔ na ɔmo bisa me sɛ wɔn na soma wo a menka sɛ ɔsɛ wokɔ aka kyerɛ wɔn sɛ mene nea mene ɛna asoma me mene nea mene ɛna asoma me ne nyinaa ne sɛ wɔn su wɔn nkoayɛ no nti ɛnɛ o mekasa kyerɛ wo sɛ wobɛgye atom sɛ Satan de woayɛ akoa na sɛ wobɛsu afrɛ Awurade a ɛne wasoma yɛ no o ɛyɛ Mose nsi anaa mu ɛne wasoma yɛ no ɛne wasoma sɛ mɔbɔ dawuro nkyerɛ wo sɛ woyɛ n'agyapadeɛ Ìbàtí wọ́n di aseɛ woyɛ n'agyapadeɛ wɔhia wo sɛ owu mmom na wɔsɛ wobɛsom no ɛsen sɛ wobɛsom deɛ ɛne ɔne bɔɔ wote aseɛ wo sɛ Jesus ka kyerɛ Samariafoɔ no ɔsɛ mosɔre deɛ monim mosɔre deɛ monim monim deɛ mosɔre no bepɔ no soɔ no mosɔre deɛ monim na yɛ deɛ sɔre deɛ ɛnim ɛfiri sɛ ɔgyea no ɛfiri Israelfoɔ mu Judafoɔ mu mepɛ sɛ nnɔdua yi baabi a wowɔ bia be very careful aka sɛ waworɔworɔ wo ho a wo ntaadeɛ ɛtetare ho a wo wakora mu nyina gu hɔ no ɛnyɛ satan na amoa adwuma ayɛ wagye ne sɛ ɔnyame no boa satan na amoa adwuma ayɛ o wani akata nyina wahyehyɛ a wobɔ werɛ krankran sɛ bɛnfo a wɔtuo no wagye hwɛ sɛ ɛyɛ ahoɔfɛ the product of Satan you are worshiping Satan ɔnsɛ ɔnsɛ meka wo aho ɛne da aboro yɛ ama bankatakyie krakyini a woyɛ lecture wobɛma nyina da abɔnten woboro yɛ a woyɛ adwuma a satan de woyɛ ɛna yesu se wo a wɔyɛ adwuma pɛ sɛ wogye tom sɛ adwuma no a woyɛ woabrɛ de a bra ne nkyɛn ɔbɛmoa wo ɔbɛhwea wo na adeɛ a masɛ de ne satan wɔ no sɛ ɔde adwuma bi soa wa ɔde ade soasoa wa ɔnhyia wo ɔnhyia wo ɔnhyia wo ɛhɔ a na ɔde bi abɛka wo waka kyerɛ sɛ wei ase wei mu adu wei ketewa wei mese yɛtumi kɔ afuom kwadwo ɛkwan no tenten te sɛ ofiri bare kɛse ɛkɔ ayi yɛfrɛ wo sɛn adwe so kwan no tenten te sɛ ofiri bare kɛse ɛkɔ dwe so wonam fam yɛsɔre ahomakye tere ɛbɛbɔ 8 na wonya nui yɛnam fam na wokɔ hɔ wɔma ɛyɛ mama ma no akura ase koraa no no wohu ɔmo nneɛma no a simple akwadaa baako koraa deɛ wodi ma awɛsɛ bi deɛ bɛsoa bi a bɔɔdeɛ sa ɛnso na ɔne ɛbɔ so yɛ yɛkɔfa ɛsɛm yɛnu ebi a maako maako bɛsɛ five ɛsɛm yɛnu o eduro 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 five akɛseɛ o. ne yɛde manka yɛahyehyɛ ne yɛde manka agu mfimfini awurade ɛsi hɔ na na ɛso gu yam nneɛma no si hɔ na na ɛso gu yam yɛde soa wa wobɛsua ɔnsiw wagya hɔ kɔ na de ketewa ebi wɔn nso akakyire kura de abɔ no bɔde ahaban na sɛ mmea wapampamu kyɛ sɛ wapampamu bue gum ebi wɔ hɔ na kɛntɛn no ɛtoɔ no akɔhyɛm na otiri no akɔhyɛm masa awurade bɔ yɛbrɛ yɛtumi de wokɔtwe gya egya no ɛsɛ gya anaasɛ funtum egya kɛseɛ a yɛsɛ yɛfrɛ no yɛnten tentene o wokɔ a no ne tumi kɔ wurawuram na ataa no na ha nso akɔ wurawuram na afɔ wogyina kwan no mu na wokɔba womfa nkɔ fie nso you be in trouble you be in trouble kokwafoɔ mu ne yɛkɔ ho kokwafoɔ mu yɛbɔ me sum ka me tiri hwi dɛm me werɛ mfi da wate deɛ meka yɛ ase wone Moses akɔɛ no ɔduru hɔ de ka kɔ Israelfoɔ fie ɛwɔ nkɔhyia no ɛna ɔmkɔ Farao Moses. The hands of man ɛne nyame ɛne Satan ɔde sɛ Egypt struggle. The idols of Egypt. Mɛtumi aka sɛ wɔyɛ abɛka sɛ Pharaoh ɛna na de Israelfoɔ ayɛ nkoa. But na yɛ anyame a ɛwɔ Egypt. Ɛna na de Israelfoɔ ayɛ deɛ bɛn nkoa. Ìbàtɛ wájú aseɛ. Wɔn na de Israelfoɔ ayɛ nkoa. Nti nyame na Mose nsa so ɛyɛ nine solid wonders. Ntumi ampusi Israel. Wonders akɛseɛ nkuro o. Ɛne yɛ nipa dea. The tenth one that is God. There are times yɛka ntotosoɔ dudu a bebree nim baabi efire. Bebree nim baabi efire. Deɛ ɛtɔ so du no ɛyɛ strong. Gyeme so amen. Amen. What I say the tenth one. Awurade ka kyerɛ Moses sɛ Moses deɛ mebɛyɛ yi bɛma Israelfoɔ afiri ha. Monkum odwan mfa no mogya nkeka mo apra na anadwo yi owuo bɔfoɔ bɛsiane. What I say the blood of the lamb separate them. The blood of lamb separate Israelites and what? Egyptians. But I say the blood of the separation by Egypt. Ɛne Israelfoɔ ntam. Amen. Amen. Wote aseɛ owuo bɔfoɔ no ba na no yɛne ne yamra aka kyerɛ Farao sɛ nana saa nsɛnkyerɛnne no asi ha yi deɛ ɛyɛ Awurade nsa tea o ma Israelfoɔ nkɔ na sɛ monkɔ mo firi ha. That is the blood. Dabi a meka biribi sɛ wopɛ sɛ ɔyɛ ɔka adehyia ho ma kwan ma mogya no nsɔɔ so. That is separation. The blood of Christ is separate you from wiase. Nti obi a mogya no asɔ no soɔ no Satan ntumi nfa no nya akoa bio da. There are many men and ladies a wɔn wɔ asɔre dɛm. Wɔn kɔ asɔre but Satan da so yi soɔ. Ìbàtí wọ́n ti aseɛ Satan da so yɛ yɛrɛ ɛyi so wɔn because the blood nsɔ wɔn so. Aberanteɛ mepɛ sɛ ɛna anɔpa yi ɛna anɔpa yi wote asɛm no a meka no ase. Nti Moses owie a ɔse sɛ Israelfoɔ kɔ Farao gyina hɔ dinn na wɔn ɔdwene ho na wɔyɛ a yɛgye mi o yɛma nkɔfo yi kɔ hɔ na bɛwɔ ntayaa no mɛmɛ ba yɛ akɔni anaasɛ wɔba yɛ akyere ee ɛne yɛba yere ɛne kura yɛ nkyikyiri bio wɔn yɛ yɛn nkoa wɔn yɛ yɛn nkoa wɔn na wɔsɛ som yɛn wɔn ketewa yɛ si yɛn ti nana wɔgya wɔn wɔn kɔ ne yɛn kɔ fɔm mra wɔyɛ aseɛ sɛlɛ wɔn sɛ wɔn a wɔyɛ safe awurade ayi wɔ firi satan nkyɛn no satan ni saa aberew ìbàjẹ́ wɔyɛ aseɛ wɔsa hwehwɛ sɛ ɔde wɔn bɛba abɛyɛ akoa ìbàjẹ́ wɔyɛ aseɛ wɔnhwɛ yɛ a deɛ ɔbɛyɛ wo ne wabɛn bɛbu gyeme sɛ amen ɛfɛ wɔn ti ase sɛ no mɛka kyerɛ woyɛ sɔfo woyɛ prɔfɛt o woyɛ kristo ne nko adeɛ a na ahum sɛ menka nkyerɛ ɔsɛ deɛ ɔbɔ pete no ɔsɛ aforo ba ɔsɛ nka nkyerɛ ɔsɛ deɛ ɔbɔ pete no ɔsɛ aforo yɛ deɛ bɛn nti sɛ nsrabɔ yɛ mo de den wia wo kwan bɔɔbɔsoɔ sɛ wahoɔden mu den yɛ ɔforo ba yo bie Exodus 14 verse 13 down afei Israelfoɔ kɔ wɔn bɛhu na Egyptfoɔ sɛ di mmirika na wɔn kɔ no wɔn kura gyan wɔn kura pia wɔn kura sekan ɛna wɔn sa tete dade pɔnkɔm nti wɔn yɛ faster than Israelites wɔn kura speed saa na Satan hwehwɛ wo asɔɔdan wɔn a wɔte no adwuma no a no ɔdo yɛ no a wɔagyae no wɔsa soma ma ɛhwɛ wo sɛ ɔne mu a wɔsa soma ba asɔɔdan mu hɔ wɔbɛhwɛ wo wɔhwɛ obi yi wo afiri mu ɛde wakɔtoa so hwɛ wo ne dɛdɛdɛ onya wankɔ de wobɛbɔ wiase wote aseɛ wagya sɛ ɔkɔto nnwuma ma Jesus ɔno na tamfo na akɔto dwuma ma no wɔpɛ wo ɔbɛmu akɔhyia producer bi ɔsɛ gye sɛ ɔne me dansa mene wanna tv so mma mene wanna menyɛ afei wogyinagyina waka w'ani a na wakɔbɔ adamfo ama ne wo sɛ na pene so ɛ mene da na wɔn nyina nyɛ saa. Wɔn a yɛ star no nyina wɔn na ka kyerɛ sɛ wɔn yɛ star. Wɔn na ka kyerɛ sɛ wɔn yɛ star. Siw bɔ werɛ so kurom nyɛ bi. Siw bɔ werɛ so bɔbɔ bɔbɔ kurom nyɛ bi na wɔn akɔ yɛ star. Yo, kyerɛ sɛ nti wɔn kyɛn si Israelites na yɛn tie quotation a mekɔto yɛn. Isaiah chapter 14 verse 13. Verse 13 to 14. Mose ka kyerɛ ɔman no sɛ monsuo monyina pintinn na monhwɛ Awurade nkwagye a wɔde bɛkyerɛ mo nnɛ. Wote ase wɔka wɔsɛ ɔka kyerɛ wɔn sɛ Monsuro. Israel fear not. Obi nhyɛ saa de no nso. Satan wabɔ so a odi ka put fear on you. That's it. Odi ka put fear on you because ɛho nyɛ nyame adeɛ. Dabi o. Ɛhofoɔ ne nkwagyeɛ. Nti odi ka de ho wura wo. Na afei wɔde panic adwene ntanta wɔn sɛ de esi teɛ na ɔde abɛwura wo. Yɛsɛ de unbelief anyi ani na afei ɔgyina so na ɔde adwiri wagu fam. So ɔde aseɛ nti mɛka kyerɛ wo ebi a wogya tiri ase ɛyɛ planning of Satan. Ebi a wɔwɔ yɛ gu ɛyɛ planning of Satan. Ɛnane nkɔ baabi a ma focus nkɔ wurade hɔ. Fear not, read it fast. 13 wɔse na Awurade ka kyerɛ Mose sɛ wɔse monsuro monyina pintinn na monhwɛ Awurade nkwagye a ɔde bɛgye mo nnɛ na Misraimfoɔ a mohu wɔn nnɛ yi mo wɔn da biara da Awurade bɛkɔ wɔn na mo deɛ monyɛ komm. Wɔn sɛ deɛ ɔsi kan no. That is why a Bible sɛ Awurade nim adwenkoro a ɔdwene ne yɛ ho sɛ wɔma yɛ wie yɛ pa ɛne anidasoɔ. Ɔde sɛ deɛ a mɛsrɛ ama the whole Ghanaians ɛne every Christians ne sɛ sɔ gyedie mu hwɛ yie na wɔn